abusuafo aha Pemampem TV so ene fiada day 2 nananom ede amamre ne amane ehihye so na eho ena nana kwadwo agye ono ena yekufi abaafo bosonfo no yeso ade wapakamu ede ne ko ayereye na ayereye ho no amamre ne amane pii ena etwagu ye ne titiru ena ye avinhyatwene nananom ebo ansa na amamre ahodo asase na nananom edi afinhyatwene ehihye so a chese ekowie nkunimdie mu ema owuo ena omode agye so ekire nkunimdie omadi ewo sa afahye ene amamre no mu erenti monjibre na monhwe amamre ne amane etwagu ye edafiada yede amamre ne amane ehihye so Ora muko. Ora si chene.